Ɔdɔfoɔ, wiase nhwa deɛ kwaseabuo deɛ ɛya paa. Sɛ obi bu wo kwasea a, ɛyɛ ya yie paa. Na ebi ato ababaawa bi, ɔde ne sika akɔ akɔhyɛ adeɛ bi mu a, ɔdɔfoɔ, ade ko no amma, ɛdan nso, ɛyi, sika nso a, ansa amba. Na sika a kyɛ sɛ ɔrekekakeka koraa no, me mpo deɛ mentumi mpo mmɔ din. Yɛnkɔ nkɔtie mfiri ɔno ankasa anum a nea ɛba nso a, ebi san toa so. Nti bɔ wo ho mmɔden sɛ wobɛhwɛ ama no asie. Na wowie nso a, na wa like, na wa share, na wa subscribe, na wa comment nso de ama me. Yɛnkɔhwɛ mmra. Ɛna me ba baa nso atena aseɛ. Pakyɛ, hwan na de case no baayɛ? Mepakyɛ mo ano mmra afuruma no ho aha na be serious na yɛni nkɔmmɔ na kasa den. Mepakyɛ wae, mepakyɛ wo din no? Pakyɛ, yɛfrɛ Maame Kee. Nti na mese be serious ansa na wodi nkɔmmɔ bi na w'ani abere. Ɔho firi bi a wote firi papa yi hɔnom a wode sii fam saa firi no na mepɛ ne ha. Mepakyɛ, yɛnkɔ yɛn anim. Mepakyɛ, phone da mu a wɔnum no a monye nhwɛ ma yɛ before it's too ayi. Mepakyɛ paa. God God, mepakyɛ, wo din? Mepakyɛ, yɛfrɛ Maame Kee. Yɛfrɛ wo sɛ? Maame Kee. Meyɛ sure sɛ binom tie o. Maame Kee, Maame Kee, wofiri na baayɛ? Pakyɛ, mefiri Abrɛpɔ. Wonya bie wa no den koraa na wansi wo tiri aso sɛ yɛakasa no bɛba. Mepakyɛ, mefiri Abrɛpɔ. Abrɛpɔ, God. Maame Kee, deɛ na de waba? Mpakyɛ, mɔ me meda ase. Ɛyɛ sɛ me ne man ɛdan ho asɛm bi kakra. Wo koraa w'anim ni ade no so bɛte wo nkasa nso ma meka akyerɛ adɛn? Na nteaseɛ bi na ɛnyɛ adwuma. Ana ɛma mede bɛdaa mo. God. Na mede bɛdaa mo na mempɛ sɛ ɛbɛba ɛ. Bɛtɛ na yɛfrɛɛ no maa ne baeɛ na sɛ nteaseɛ na ɛnyɛ adwuma nti no, ɔfoa so sɛ adeɛ no mbra ɛ, me so menni biribiara. Nti ɛno nti na ɛmaa mede baeɛ. Ɛdeɛ ba asɛm? Mepakyɛ, deɛ ɛkyɛn sɛ bɛɛ. Ɛna ane ne ka a. Ɛboro 2. Nteaseɛ nyɛ adwuma. Ɛboro 2 years ni. 2 years ni. Mepakyɛ ayi, na ɔyɛ dan bi na mede kan na mete ne hɔ dada na mefiri hɔ asɛ me ware kakra ana maa yɛ. Awareɛ nyɛ kakra, wowaree? Mewareeɛ ɛna ɛmaa yɛfiri na dan ɛdan ni sua ɛna maa yɛfiri hɔ kɔɛ. Ɛna mutu firi ne fie? Mepakyɛ ayi. God. Na asɛ na de wei a na me ne ɔmo tie ne nti me koraa na ɔmo mpɛ sɛ mefiri hɔ, nti akyire no ɔyɛ sɛ na ɔyɛ dan bi, nti saa dan no deɛ, ɛyɛ dan a mɛsan aba na mesɛ okay, mate mate. Nti ɔyɛ dan no asɛ ma wareɛ no menya issue ɛma awareɛ no guyɛ. God. Eguyɛ, nti eguyɛ na asɛ deɛ nneɛma kɔyɛ na wɔ sɛ yɛde dan no ne ɛwɔ no ma han na mesan ɛpɛ. Ɛkɔ efie hɔ. Mepakyɛ, pɛ dan foforɔ, nti ɔyɛ sɛ saa dan na ɔyɛ no nti no ɛma mebaa ne hɔ. O saa kɔ papa yi fie? Mepakyɛ, sɛ ɛdan no a ɔyɛ no, ɔkaa sɛ wei no sɛ sɛ deɛ asie no nti sɛ me nko a nti mepɛ sɛ mesan ba. Ɛna ɔyɛ sɛ dan no ɔmpɛ sɛ ɔbɛgye sika, ɔpɛ sɛ ɔnwie ɛdan no. Owie a na wafrɛ nam so mate. Nti ɛwɔ hɔ na ɔfrɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ sɛ deɛ aduro no ohia 2 years sika ɔde bɛwie dan no, nti memɛtua 2 years. Nokorɛ no mu, yɛde 2 years sika brɛ no. Wotua sɛ? Mpakyɛ, 9,000 which is na ɛbɛka I think sɛ 4,000 400 cedis a yɛde bɛsɔ so for 2 years ɛna yɛde maa no. Nti asɛ wie akyire na ɔyɛ dan no kwan anim no, still na meni baabi da. Ana mefrɛ no bisaa no na ɔsi sesei no still no wahyɛ wɔntumi amfa nwie, nti mempɛ kakra yi dɛ ɛmmɛsɔ no so. Ana meka sɛ situation na mawura mu no, sika ni baabi a kyembɛn hɔ. Ana meka kyerɛ situation na mawura mu no, sika ni baabi a ɛmmɔden bɔ no ma fɔɔ so. Ana ɔsi sɛ deɛ waduru nso sɛ mampɛ bi ama ɔno so apem, nti meduadua mu a ana mebrɛ ne 1,000 Ghana ɛka ho na ɛyɛ 10,000. Still ɔse ɛ nduru baabi a ɔno nso fɔɔ so. Ana mesan brɛ no another 1,000 Ghana kaa ho, ana ɛkɔkɔ yɛ 11,000. Nti 11,000 mu still na afei na menya baabi na nti na better ne sɛ ɛwɔ sɛ mesan ba back to dan no a ɔnwie yɛ no mu no. Nti mebae dan no na ɔnwie dan no, gate nim, yɛnsi yɛ mmɔɔ biribiara, yɛnyɛ hwee, hwee nim, empty saa. Nti curtains na mede bɛsɛn hɔ na meda fam. Nti ne wife koraa na ɛbrɛ me net, ntontom net. Hwɛ ha kasa. Ne wife koraa na ɛbrɛ me ntontom net na meda dan no mu. Nti ɛhɔ no asɛ mebɛyɛ aduane kakra kakra a na metɔn. Ɛwɔ wɔn mu fie hɔ? Ɛwɔ ɛhɛn, mpatwan saa ɛhɔ na fie na mu. Ɔmo awo dan? Mepatwɔ, saa wei na. Baabi a ɔno ɔyɛ no. Mpatwan. A wɔnwie yɛ. Mpatwan. Na ɛpono da ano? Mpatwɔ, daabi. Ɛpono na ano? Daabi. Na deɛ na ade sane ano? Curtains. Ɛwɔ fie hɔ? Mepatwan. Na woda mpa so? Mepatwɔ, daabi. Wode deɛ na asɛ hɔ? Paper na mede asɛ so na mede. Ɛfam hɔ te sɛn? Ɛne yɛn cement hɔ. Yɛn cement. Ti paper na mede asɛ na mede student mattress na ato hɔ. Abɔ ntontom na esi. God. Ɛhɛn. Nti asɛ na meyɛ aduane kakra kakra no nti mewɔ hɔnom a na mesan yɛ salon. Nti mefiri ha na mekɔ ha. Nti mewɔ hɔ na wafrɛ me sɛ sɛ ma memfa sika mma, memfa sika mma na mese. Wafrɛ wo hene? Mepakyɛ ɔfrɛ me fon so. Na wo se wote fie hɔ? Mepakyɛ ae, bi wɔ sɛ ɔba me hɔ. Ɔno no memfa no sɛ sɛ me me hɔ ni a na ɔno nso so ɔmo deɛ nso so wɔ sei nti yɛbɛn nyɛ baabi a ɛkwan wa ɛhɛn nti hɔ no a na maka kyerɛ no sɛ wonim deɛ me menam mu nti mesrɛ ne deɛ mu nya aboterɛ ma me nti bi wɔ no ɔka kyerɛ me sɛ sɛ memfa mma a mede dan no mma wo bio ɛna sɛ mabɛbrɛ wɔ ha sei Me mma ba abɛbrɛ dan wei mu o, nti nyɛ afei no no na wode dan no ba bɛma obi. Nti mesrɛ wo sɛ wowɔ sika na ɔsɛ ɔnni bi. Nti nansa mu a ɔyɛɛ sɛ ɔregu hɔ ne adeade no, ɛna mebrɛɛ no 2000 Ɛsan kaa ho. Ɛsan kaa ho. Nti ɛne bɛɛ one month, 3 weeks na mesan brɛɛ no another 2000 because na mepɛ baabi ada. Ɛdan no, ɛdan no na ɔso ɔde rema wo sɛn? Mepakyɛ 2 years na yɛkaa ɛɛ ɛɛ month no na ɛyɛ 3.5. 30. Eh, month ne ɛka no 3.5 a month. Ɛhɛn nti. Ɔde ma wo how many years? Ɔno no deɛ ɔka kyerɛ me sɛ 2 years. Ɛna ma metua no nti ɔka sɛ wahyɛ ɔte na maa me so mede bi ka ho sɛ ɛyɛ na ɔde bɛka ewie a ɔde bɛka me rent ho ama me. Nti mede 4,000 2,000 mmienu bɛka ho no. Ɛna mesan kɔtotɔ wires no so so ɔyɛ ɔse wires ɔnwo yɛ a ɛne adeade. Ɛna ɛmaa mekɔ Mekɔ firi warriors ne adeade bɛka a ɛbrɛ nso ɔmfa nwɔ ya ma me na ɔmbɔ ceiling. Mepakyɛw 3.5 na ɔso ɔde agye wo no mepɛ sɛ mehunu sɛ 2 years no ɛyɛ sɛn ɛne wo kaa wabɔ no. Mepakyɛw 2 years no yɛkyɛ Papa mepakyɛw 2 years no na nka ade ma ne sɛ menya ma wo so deɛ ɛbɛsi 9400 9000 Dabi dabi. 9 84 35 for 2 years na ɛbɛsi 8400. Yeah ha na ɔka sɛ 3.5 no. Ɔnte ase nti ɔde bɛma me 400 cedis. Me asɛm na mɛka no mentwa ntorɔ no me nokorɛ na. First one wotua 9000. Mepa hyɛn 9000. A ɛyɛ sɛ 90 million. 90 million. Ɛna akyerɛ wobɛtua 10000. Ɛha 10 million. 10 million ɛna bɛka 100 bɛka ɔma no yɛ. Ɛha na akyerɛ mede another 10 million bae. Another 11 million. Mepa hyɛn 10 million bɛka wei no ho 10000 no. Wo total no wɔ fie no. Bàtchɛ sika no nyinaa yɛ 15000. Plus eh, wires na metotɔ yɛ 2000 something. Aha. Na wobi okay, kɔ so. Tini nyinaa kɔ si sɛ total ne yɛ sɛ 15,000. Ma 15,000 plus another eh, wires no ɛdeɛ no ɛda nkyɛn. Ɛno no nka 15,000. Na efie ne yɛ ɔde. Mepakyɛ daabi. Wires ne yɛ sɛ. 2000 mepakyɛ ne nyinaa wɔ ha. Mepakyɛ oyi total ne nyinaa ma yɛn. Aberewa ɔde ma no ɛka ne sɛ 400 ne kora na ne nyinaa bɛsi 96. 9600. Na wasa abɔ ho ka ɛboro daa wei sei ne nti sɛ ne yeah nti total no yɛn nsa nkyɛke total maame to a nkɔmɔ ne so aberewa nkɔmɔ no di ewie ɛbɛka akyerɛ no. Mepa kyɛw meda ase. Nti ɛma mede sika no brɛɛ no akyire no ɔbɔɔ ceiling ne adeade ɛno koraa no sɛ ɔbɛyɛ biribi wɔ dan no a gye sɛ me mene no kɔkasa ho. Wɔpɔn sika na ade ama ne ne Yes ansa na watu anamɔn wɔ dan no ho. For now me menna Saa fie berɛ hɔ. na adi sɛn? Na adi how many years? Sika na wotuatua no nyinaa adi 3 months, 4 months, Mepakyɛw 5 two months? thousand mmienu no deɛ mede kan de 2000 kɔkaa wei no no ɛnni one month a mede another 2000 kɔkaa ho. Mepakyɛw 9000 no a wode kɔmaa no no ɛdii how long ansa na wode 10 million no thousand Mepakyɛw Ghana cedis ɛno deɛ asɛ emu twe kakra. Emu twe kakra. Mepakyɛw ae. Mepɛ sɛ mehunu ta because obi ka sɛ ɔyɛ dan ama obi a na wɔgye obi sika a wɔno wɔni ahoɔden a kasa bi ɔnkukuru dan Me no mistake soɔ. a meyɛ nso na ɛwɔ sɛ mebɔ date but me na megye ne di nti na mennim Eti sɛ ɛbɛba wei saa. no a wɔtuatua ne nyinaa no eteki how long up to now wote fie hɔ anaa wonte hɔ? Mente fie hɔ. How many years ni? Ɛboro 3 years ɛɛ 2 years ni. 2 years ni. Mpakyɛ ɛboro. Efie no ɔdan no wawie anaa onwie? Mpakyɛ onwie. Okay. Nti ɔbobɔɔ ceiling ne ade no wie a ɔse wires no wires no ɛɛ ɔnni sika nti sɛ me mewɔ kakra wɔ hɔ a memfa mbra na ɔmo mfa nkɔtɔ wires no ɛna meka kyerɛ no sɛ me sɛ wopɛ biribi na sɛ menim obi koraa no a me ne nipa no kɔkasa ne nipa no de afiri na kyɛ sɛ yɛtuatua no kakra kakra nti ɔkaeɛ no ɛna meka kyerɛ no sɛ list no a wode maa me for saa wires no almost 3000 something Ɛna meka kyerɛ no sɛ, Menni sika seesei nti me ne nipa no rekɔkasa. Ɔno ɔyɛ no sɛ wholesale, na ɔmma yɛ bi, dodoɔ no a yɛbɛhia no. Na adɛn na ɛnneɛ wanka ankyerɛ wo sɛ woara bɛsi fie no na tena mu na wɔmfa ntete wo? Ɛnnɛ yi koraa Sɛ deɛ saa me. nsɛm yi a ɛkɔ so yi mmom no, ɛte saa ampa a, adɛn nti na papa yi a ɔte yɛn nkyɛn ha yi, wanyɛ n'ahoboa sɛ wɔresi fie ama wabɛtena mu, na sika dosopue wei nyinaa watua? Mummy, Nti wo mepakyɛw. no, fɛ ɛda no a wokɔeɛ a wokɔ akɔda mu no, na ɛte sɛn? Mummy, in fact, na meka sɛ situation Na a yɛn mekɔɔ mu no, plaster yi, yɛn plaster, yɛn mu mpoma nni ho, mpoma, yɛn sisi ɛpono nni ho. biribiara nni ho. Enti akyire no koraa na me asɛ na mehia no deɛ nipa no ayi afiri mu. Na wei no na ɔnam sɛ ah Master Kwesi wo se me nfa sika me nni sika me ne nipa no akɔ kasa me mma ɔnyi biribiara nfa mfiri mu nti wo pɛ a list wɔ ha nipa no yɛbɛkɔ ne hɔ. Nti ne ɔno wɔ te fie? Mepa kyɛw na me nim baabi. Mekɛɛ sɛ ne ɔte fie no ɔno ɔsoma wo sɛ ne dan ho wɔ ya no wo kɔ gyegye brɛ no. Sɛ me na sɛ Na adɛn nti na ɔno ɔhyɛɛ yɛ a wanni sika no wanni wakyi no ɔno ankɔ hunu sɛ wɔ ya wei ɛna mede bɛkyekyere me fie yɛnya nnuru no so sɛ te saa deɛ a na mene ne ɔnya ready sɛ ɔsi fie no. Pakyɛw ma mentie wo aa. Medase. Mepakyɛw nti ɛbaa saa na me ne no kae na meka kyerɛ no sɛ sesei wo a wose memfa sika menni bi mede adeɛ no aba mede aba so a woresan kasa wo ho sesei saa wɔyɛ stew pɛ na anim sɛ one pɛ na anim no ɛno ara ne sɛ yɛakɔ akɔto sɛ me mede bi aba wo so wode wobɛtumi atɔ ɛde aba aka ho sɛ wɔyɛ se no koraa na ɔkyɛke maa me no ɔyɛ another room ketewa bi tale me deɛ no ɔde no wɔyɛ se nyinaa ka ho ɔde ne nyinaa ka ho nti wei no bra ne de wɔyɛ se wei nyinaa maa me no Ɛmaa me ne yɛde baeɛ no na kyerɛ sɛ almost 3000 something, yɛn deɛ no si 2000 ɛna kakra yɛ de egu so nti electrician na meka kyerɛ no sɛ nti saa wires bebrebe ne saa dan wei no ɛna ɔno ɔse saa room wei no ɛdeɛ nyinaa ka ho na me sɛ how? Saa room wei nyinaa deɛ ka ho no ma me dawuro. Ɛna me sɛ how sɛ sɛn? Ma me dawuro wɔ saa room no a obi ba na nkɔtotɔ wires na electrician no koraa kasa na abokyerɛ na fie akɔmfo panyini nso. Yɛmmɔ dawuro ma wo. God. Ghana montie. Anwanwasɛm di mu. God mo ɔyɛ adeɛ. Eti wɔyɛ sene a wokɔtotɔ yɛ no ɔno te fie no ɔtwerɛtwerɛ maa wo no a wo wokɔpɛ bosea akɔtɔ ama na wɔyɛ ne fie no ɔde fie bi a wɔsi aka saa dan no ho deɛ nyinaa ka ho. Mepakyɛw ahen ɛtale wayɛ round room mmienu bi. Ɛbɔ me deɛ no ho saa. Enti sɛ nka me mede sika ama no sɛ wo se wonni sika na mede bi aba a nka even koraa no wo deɛ kakra no a mede aba no fa hwɛ yɛ me me deɛ ma me no ɔde yɛ ɔde yɛ ne nyinaa na meanwhile no na saa dan no ɔde gate atom na deɛ me meda mu no gate no ano bisa no ɔnie me ne ne ko me ne no kɔ so da biara nti ɔyɛ na ɔba a ɔte a me me ba a me menni abotɛ me me ma me ho so. Me me ne no yɛ aka. Deɛ me meka no nso yɛ right. Woyɛ panin, obiara nni m'akyi nti no, deɛ wodidi me no, mentumi nkyerɛ mu nkyerɛ obiara. Meanwhile sɛ makɔ awareɛ, anyɛ yie, maba back, wo dan no maba abɛda mu nti no, ankɔsi hwee. Me me Efie hɔ m'awaresɛm ara na ankɔsi ateɛ hwee. na akɔ awareɛ no. Mepakyɛw ae. Ɛna akɔeɛ ankɔsi hwee no, Yes, wasan ɛna aba mesan baeɛ nti no. Boom! Ɛno me m'awaresɛm no deɛ na ankɔsi hwee nti that means na sɛ deɛ wo deɛ me no ɛnu kwan sɛ ɛkɔsi nti Nti deɛ ɛsɛ ɔpɛ na deɛ ɔpɛ na de bɛyɛ me ɛseɛ? nti sɛ deɛ ɛsi nyinaa ne sɛ mummy mepaakyɛw o deɛ aduro no ɛwɔ sɛ owie dan no ma me no me koraa ne me ka sɛ nka wobɛyɛ one eh, one room ama me na wo deɛ madam na nka wo deɛ afa ho ayɛ deɛ aka no nti memfa nneɛma mmra woba bɛsisi doors wobɛ plaster no wokaa sɛ doors na me se obi sɛ ɔbɛkyɛ me door Enti nipa no, ɔse memfrɛ nipa no na ɔmfa mbra. Ana mekaa sɛ nipa no sɛ ɔbɛkyɛ me eh, tiles maako maako box, four box. Wogyinaa so sɛ more prasta nti no, menkɔ gye saa nneɛma no mfa mmra no momfa nsisi. Mekɔgye baeɛ a, mom wobɛgye adi sɛ door no koraa a mede baeɛ no, ɛnyɛ no na ɔde sii. Wansi o, ana ɔno ade ne deɛ. Gyina hɔ, gyina hɔ. Efie hɔ lucky wɔ hɔ ma wo paa. Let me ask you, ask, ɛdeɛ koraa na mebɛka kɛtrɛ me. Let me ask you this question. Mebɛka me kɛtrɛ ma. Let me ask you this question. Efie hɔ na akɔtena lucky wɔ hɔ. Mummy mpatsɔ nyɛ ne saa. Obiara ntie me, wokɔtena fie bi mu a, nnipa no bi nkyɛke. Wokɔtena fie bi mu a, ɛnyɛ fie hɔ ni o, anaasɛ efie biara ne asase biara ne mu lucky a, ɛne wo wo kra ɛfa. Nti wokɔtena fie bi mu na lucky no bɛboa wo a, ɛne yɛyɛ saa adwuma wei. Nti maame yi, abɛbɛɛ yi, me ba yi, ne lucky ne sɛ ɔtena fie hɔ na ɔnya awareɛ na wɔkɔɔyɛ na awareɛ no guiɛ na ɔsan ba. Ɛne nsɛm a wɔka bebrebe yi nyinaa o. Still ah, still ah, wɔsɛ mede tiles nso saa bɛka ho. Mummy, ɛnyɛ ne saa na ɛteɛ. Na what is going on? Mama, so wɔn sɛ nipa mi sika akɔdi mu awie. Na wo sika akɔdi mu awie a yɛsan twe bi gu. Mama, sika no mma back na ɔsi akɔ kam nti ɔnyɛ sika no ma me. Ɛna sese ayɛ dɛn? Nti better ne sɛ ɛwɔ sɛ meboa no na nka ɔtumi yɛ dɛn ɛyɛ adeɛ no ma me na nka ɔde ne nyinaa ka me rent no. Good, ɛna ayɛ dɛn sese ɛ? Nti sese deɛ ɛdan no baabi a waduru no sika na mede baeɛ no soso a wansa amfa anwie ɔso wapem. Sese fie no dan no ayɛ dɛn? Mepakyɛ for now deɛ wabɔ um, ceiling no ɛna wasisi doors no ɛna deɛ bio ɛna wires no deɛ mede baeɛ wɔn awɔ ya ne nyinaa. Ɛna wa plaster mu. Mepakyɛ wa plaster mu. Ɛna deɛ na aka nti a mote dan mu ha? Ɔntoo tiles no. Tiles no. Ɛɛ hall hɔ ceiling no ɔnyɛɛyɛ. Okay. Ana kitchen ɛɛ. Hall hɔ deɛ a. Ceiling no ɔnyɛɛyɛ sɛ ɛyɛ one room na hall. Ɔnsiili. Mepakyɛ ɔno deɛ. Tiɛ yɛ nkyɛnse. Mpakyɛw. Na wo ne nua. Ɛɛ ne wei no ɛɛ deɛ aka no na wayɛ toilet and bath no ne wei no deɛ wabobɔ plywood mpakyɛw. Wayɛ wabobɔ plywood ahyɛ mu. Mpakyɛw ɛɛ wabɔ ɛno ceiling. Wayɛ ne ɛɛ wagadere bi wagadere ntɛntɛm. Ceiling no ɔyɛ. Ntɛntɛm gye ne so bɛtene. Nti hɔ hɔ no koraa no me me woyɛ nam ne ɔkan na ɔsi sɛ ɛyɛ pop na ɛbɛyɛ anaasɛ plywood nam so me ne obi akasa. Wokɔ wura pop. Nti no ɔse ɔbɛyɛ ɛm pop no ama wote aseɛ ɔbɛhwɛɛ no wose wose wakɔfa obi aba a ɔno nso nyɛ pop no bi nti akyire na sɛ na nti ɛsɛ nyɛ adwuma ɔsɛ ɔbɛwɔ plywood nam sɛ mini problem dan no waa na wodeɛ nti deɛ ɔbɛyɛ bi ɔnyɛɛ mepakyɛ ɔnyɛɛ ama toilet eh, seat ne adeade nyinaa ɔnyɛɛ mɔmi ɛblo 2 years. Okay, nti sɛ yɛnyɛ wo dɛn? Mɔmi fɔ no sɛsi a ne deɛ a mede baeɛ ne deɛ Na mede reba sɛ, nka mo ne no nka, na mepɛ sɛ ɛbɛba ɛ. Na nka sɛ ɔbɛyɛ dan na ɔnyɛ, ɔmfa me sika, ɔnyɛ so ɔmfa me sika ma me a. Nti yɛmmisa no ma. Mepakyɛw, bi, because me mabisa no, mama nkurɔfoɔ abisa no. Ɛmfa. Wobisa no a, na nipa no, asɛm no a ɔbɛka akyerɛ nipa no, ɛba, ɔyɛ a ɔse ɔnkaa saa. Na sɛ ɔka nsɛm anu, ɛ, last day koraa maa mede baa ha koraa deɛ. Mowie yɛ a, yɛbɛkɔ akɔhwɛ fie hɔ. Deɛ nti a ɛmaa mede baa ha no koraa, memaa me sister no frɛɛ no, ɔse, mma yɛmma no pressure, yɛsɛ wa short, ɔnni sika. Ma yɛ ma no pressure. Nti sisi a no yɛ yɛ musa no sɛ dan no obewie no da. Ɔyɛ ma me anaasɛ ɔnyɛ ɛdan. Na sisi ɛ wode no aba afidie so yi a wode no aba ɔbɛma watena fie hɔ de. Ɔma me ntena mɔmi mesrɛ me hia me sika. Ah nti ne sika no waka abom ne nka ade yɛ adwuma a nka wanya mfasoɔ God na kyɛ sɛ watua w'ade ama wo. Me sɛ bɛ ewiase deɛ wayɛ me papa. Meba meba maame. Me me nka sɛ sei. W'ano yɛ asi ano ama no asi because ɛyɛ mframa na yɛde yɛ adwuma ho ɛna ho sɛ nkurɔfoɔ nso wɔ hɔ saa bere paapa asɛm no ɛne sɛn adɛn nti na ababaa yi aporo ne ho sika nyinaa ma wo ɛyɛ nokorɛ sɛ first time ɔma wo 9000 ma memu sɛ me deɛ nwi ansa ɛyɛ nokorɛ ɔma wo 9000 sɛ fa yɛ dɛn ma no Pakyɛw, na yɛnnya mmɔɔ ɛ ɛ dan no so. Nti na yɛato third code no awie. God, God. Na aka kyɛn sɛ ɔsɛ yɛde bɔ so. God. Ɛna ɔne ne kunu baeɛ sɛ o, baabi a wɔte no, ɔno nhyɛ da mbɔ nti wɔpɛ sɛ wɔn sa bɛtena bi fie ase. Okay. So, dan wei deɛ mekyɛkɛ ho price no a, ɛnyɛ saa 90 no. Eh, price no yɛ almost 300 to 400 saa mm. tam no mm-hmm. nso ɛka me nko ana ka ɛdan no so paa wo oh, eh, chairman wɔ ana toilet and bath hyɛ mu mm-hmm. na kitchen ana dressing room ɛhyɛ mu nti no wohwɛ saa ade no a yɛbɔ so no ɛnyɛ sika ketewa nyɛ saa nti mmɔsoɔ no ɔbrɛ wo 90 90 million wode yɛ dɛn ana mede bi Kotodwe sɔɔ so ansa na mesan de bi kɔtɔ kyɛnse ana na me de sika sɔɔ so. Ansa wo na wosi fie fie no yɛ wo dea. God ɛna akyire ɔde thousand cedis. Ɛna akyire no nti time a me bɔ so wieɛ no na akɔyɛ sɛ na ɔne na ɔne bɛma ne ntɛm ayɛ. Basaa. Time a me bɔ so wieɛ na ɔne bɛma ntɛm asɛe kakra. God. Na meyɛ sɛ ah saa so ɛndeɛ. Ɛɛ sese deɛ aka no me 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 su soma shɔto nti ebe bɛyi aka kò bɛtumi abɛtena mu for the meantime sɛ ɛba na na mɛ no. Ɔbɛtena mu for the meantime no na deɛ na na wayɛ ne dɛm wɔ a wɔmmra. Na ma bɔ so awie. Na wabɔ so na pono da ano. Ɛɛ na ma yɛ Bɔgaproof bi esi dan no anim. Bɔgaproof a ntokuro biara da mu no. Ae, na plate. Dadeɛ no. Eh, plate ato aseɛ. Plate nti no, ɔmfa ntoma mɛsɛne kwan no ano. Saa Na obi ba ɔmmra mmɛda mu. Nso, nso ak- na, na frame nso hyɛ mu o. Ne frame hyehyɛ mu. Hyɛ mu. Deɛ aka no deɛ wonya. Ɛna akyire wɔsan de eh, 11. mhm. Ɛna na memeyɛɛ sɛ fam ɔda no ɛɛ wɔn ma mi ngu fam hɔ ɛma no. Ɛna ɔsi gyae. Ɛna na ɔsi o ɛna otwa de sɛne man bi sɛ ka ma no bɛ boa no nti ɛna ɛna no mi mi hwɛ sɛ wɔn afa ama na mi yɛ ɛna na mi a mi bɔ ka bi mo 3,000 plus na mi de gu fam nyinaa. Sɛ ne ɛwɔ awo fie. Na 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 we we kan tena fie nkɔ almost 6 months. Ɛna nso. Eti nsa no de yɛn fa ntete no. Ɛno deɛ wɔda abɔntene. Tu ntumi nye ne kapeɛ. Saa mi awɛ. Ɛna the the tɔs no ɔkeka sɛ beebi a ne nyama gu no ɛɛ ɛwɔ no ɛɛ ɛnhyɛ da mboa nam so. Kwan da no sasa ne nyama nyinaa bɛ gu mi hɔ. Nti nti mi gu fam wei no na yɛso na. Wɔn yɛ ɛ wɔ kwan no na kaka yɛn sɛ a maame kesi sɛ kwan no sɛ wotɔ nua begu hɔ a wɔn dwi nyɛ egu mm. nti yɛn twɛn na sɛ wɔn yɛ kwan no wie a na ma kɔtɔ anwea dada ɛno kura pɛsɛ ɔde maa mi wɔn paa no so. Na so ɔda fam. Sanya abotrɛ sɛ wɔn wie kwan no a. Ɛyɛ den a ɛbɛtɔ anwea begu na nso solɔk na wɔn yɛ kwan wie na mekɔtɔ anwea. Mm. Ebi mu na mehyɛɛ sɛ me yɛ ho adwuma na me plaster yɛ ho adwuma nti me me hyɛɛ sɛ osi so kura no da so te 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 hɔ dada o eti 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 te hɔ kɔ na ɔsan bɛtena hɔ back yeah eti táwọn me me plaster na meyɛ sɛ ana wɔn yɛ sɛ sɛ wɔn plaster ɛɛ ɛɛ ɛbɛtete egum so gugu so nti wɔn paaki nneɛma gu nkyɛn na sɛ ana ɔ ɔ ɔ ɔ ɔsa kɔɛ na boys no yɛ plaster. Ana me nti wɔn pase wiɛ no ana ɔde 2000 brɛ me. Sɛ fa yɛ dɛn? Wo na wo kaa sɛ wɔn fa mmerɛ wɔ anaasɛ ɔno ana de ne pɛ de brɛ wɔ? Ɔno ana de brɛ me. 20 million. Sɛ fa yɛ dɛn? Na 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 yɛ yɛ fence nyɛ dan no. Eti eti ayɛ saa no. Ana me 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 yɛ electric welder na me me kɔ tɔ gate ho nyama ana me me di bi sɔɔso na me yɛ gate no. Me ba kyɛ ɔkasa wankasa me yɛ nwi. Di bi sɔɔso na me yɛ gate no na me sisi gate nyaa five gate me sisi. Gate ana apono mpɛ sɛ me hu. Ɛpono. Ɛpono five. Ɛ five na me sisi. Wosisi ne nyinaa good. Eti me me sisi wiɛ no na ka sɛ wɔya. Yeah. Ana eh, bɔ na ɔwɔ ya dan no, ɔde lace, lace, lace bi brɛ me na ɛyɛ akɔ almost 5,000. Almost 5,000 saa berɛ yi ɔhwɛfoɔ ah, agorɔ yɛ dɛ no na adeɛ sa sɛbi nkurasefoɔ an nana abor ampa baako sa. Yɛpakyɛw w'ani deɛ mu. Nkɔmmɔ no a ne yɛdi no, nkɔmmɔ no a ne yɛredi no nyinaa no, na akɔ akɔyɛ sɛ woreka biribi sɛ sika no a wɔde maa wo no, ah, wode yɛɛ dɛn? Ɛyɛɛ, wohyehyɛɛ eh, light, electricianfoɔ bɛyɛɛe. Na mepakyɛw, ne ɔno ne deɛ no, na ɛyɛ saa dan baako no? Na. Anaasɛ na wohyehyɛ dan foforɔ? Patrɔ na deɛ wohu sɛ boys boy bɛ kyɛke eh me me tambia yɛ zero boy bɛ kyɛke wires no ma yɛ ɛna ɔse 1.5 no kɛn tɔ 4 ɛna 1.2 point Momfa 5 phone no no ma no, ɛm sɛ nneɛma no wɔ so no, wɔn na wɔbɛhunu. 2 2.5 kɛn tɔ 3 nti. Na wɔn kyerɛ sɛ 2.5 no Eh, yɛn tɔ tɔ 3 3. ɛna 1.5 yɛn tɔ 4 ɛna 1.5 bɔɔ fam kakra kyɛ 2.5 no. Yeah. Nti me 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 wɔsan na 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 boaboa me me ho ano. Nti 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 me wɔsan kɔfa 1.5 no 4 baeɛ ɛne faces no. Eti nyɛ wo na wokyerɛw maa no sɛ wɔnkɔfa mmra? Daabi. Na ɛyɛɛ dɛn na ɔno onim deɛ yɛde. Enti ɔkɔfa bae koraa no, me koraa no, me koraa mefrɛɛ boy no bisaa no sɛ, ah, Maame Kay akɔfa wires no bi aba. Maame, yes, onya abokyerɛ ma why? Maame Kay akɔfa wires no aba, nti ma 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 Kay ayɛ adeɛ paa sɛ wɔatumi akɔfa wires no bi aba nti no, ɔsɛ me so metra nkɔto 2.5 no ɛba ne ɛne. Na papa wonsi wo fie efie a wonsie ɛyɛ dɛn no ababaa no a ɔno wahia fie no ɔno mmom no ɛna du mmirika ɔkɔpɛ 1.4 1.7 ɛgya hwɛ ɛyɛ nokorɛ ɛna yɛhwehwɛ ne fie a wote masɛm no ase ɛdan a wosi ama nipa no sɛbi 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 ɛkɔ 2 years ɛdan no ne wakukura si hɔ dada. Nti a dabi na na menya mbɔɔ so. Na wo mɔɔ so koraa no a wɔn wɔ help kakra o. Nti no eti eti ti ɛyɛ saa no mesu mekɔtɔ 2.5 ne ba ɛne ɛho nyama ɛne ɛɛ 10 mm. Yeah. Ne nya nya nyama bebree de ba yɛ. Wɔde aba. Saa. Sese wayɛ fie no. Ɔde saa ana yɛayɛ. Mo ayɛ. Edu baabi. God. Ana me maa ɔmo a ɔmo yɛ tiles no bɛyɛ ho estimate maa me. Ana ekosi nti ɔse roughly bɛyɛ ɛɛ 120 na old old money no. Ana me so time me me yɛ so ma ma short kakra. Na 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 ɔba ɛbɛn sɛ o nti kura okura dudu mirika ɔba kura na o o o. Hyɛ da mba me hɔ so bra na sɛ anaasɛ masa fie no sɛ sɛ na sɛ na ɛkɔ woba na wama me sɛ na na watwi me na ɔkɔ ɔn nti ah nti kora me kora me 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 ne Daddy, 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 obi bɛka saa dɛn na ebi a yɛmma wo kwan nkyerɛmu a wokyerɛ yi woahu sɛ ɛnsisi so. Ka meka bɛsi asɛm. Daddy mepatwɔ deɛ yi na woka si soɔ ka si so ma Ka yɛn meka hwɛ. bɛsi sɛ Ah, time ɛyɛ saa no ah. a no no yɛ sɛ nti ma mante hwee bi na mehu sɛ papa yi frɛ me ɛwɔ phone so sɛ mama me bi di na ɛɛ Okay. girl bi di na ba Okay. ase. Ɛyɛ better paa me ne sɛ papa ya- waka saeɛ sɛ o papa kora ma papa kora so tu nipa. Yeah. Ɛbɛ ma maame kora meka sɛ papa papa sɛ ɛnɛ ɔntu nipa no bɛhwɛ fie no. Aha, nti obi Na bae. nyɛ- obi bae na nyɛ adanseɛ sɛ ɛbɛyɛ a. Wɔbaa hɔ da bɛn? Oh, ɛm sɛ last 2 weeks or so. Last 2 weeks. Ɔba bɛtwitwa mfonyini wɔ hɔ mepakyɛw. Nyame so kura ne ɛna me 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 nso otwa fo. Eti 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 eti. Apostle, mepakyɛw momfa mic ne ma apostle yɛn na ne yɛn musa nneɛma bi because sɛ obi atumi aba efie hɔ a ɛwɔ sɛ yɛhu sɛ wɔbɛtwa photo ma yɛhu no fie no. Apostle, mpakyɛw, enipa no a wosoma no maa no kɔɔ Aberewa Randy ɛna yɛmaa no kɔɔeɛ. Aha, wo maa no Ɛyɛ kɔɛ wɔkɔtwa producer. biribi bae. Ah, ɔkɔɔyɛ no nneɛma a ɔtwitwa biribi saa bae na deɛ na ɛwɔ mu a ɛkɔɔyɛ ma a ɛsɛ asɛm no nka ɛyɛ akɔda kakra yɛ ɔbaa yɛ sɛ fie no na ɔnhwehwɛ bio na mmom wɔpɛ sika no na kyerɛ sɛ akɔgyina saa side hɔ kɔpem sɛ ɛnkyɛ yɛ a wɔsaa de baa sɛ afei deɛ ɔpɛ na ma yɛreka Nti wɔkaa sɛ wɔmpɛ no deɛ ne kɛtɛ wɔtwa moatwa ho nneɛma gu hɔ. Ah, Randy kɔɔɛ no wotwa ya. Ɛna yɛ sɛ Randy ɔde phone no kɔ. Ah, meyɛ sure sɛ bɛwɔ no. Because ka mehia saa nneɛma no paa, nka mepɛ nneɛma bi ahwɛ ɛwɔ phone no so sɛ biribi saa wɔ hɔ a a abrɛkyerɛ ne yɛfa phone ayi ne ma no ma me. Agya, wo nsɛm a woka no ɛm sɛ woaka awie mbo a wo so wɔ hɔ a na papa yi ɛma yɛfrɛ wo God. Nti Eti no deɛ yɛbusa wo ne sɛ efie no woyɛɛ sɛ wode ma abɛbɛɛ yi atena ma mfie sɛ nie? Oh, Nyame so nokorɛ nie. Me ankasa na menkae Papa hwɛ, da yi. Yɛbrɛ no ɔho. Mfie sɛn ni na wowiɛ wode abɛbɛɛ wo start gyee ne sika sɛ woyɛ fie no ama no w'ani die mu? Ana mekyerɛ wo sɛ me so mede ne deɛ ma wo. Mambɔ date na nto Nyame so nokorɛ nie. Nti wonim mfi dodoɔ? So no roughly ma mfa sɛ deɛ ɔka bɛyɛ 2 years mu nie. Roughly. Na nka 2 years paa agya nti abɛbɛɛ wode no afa kwan pa so anaa kwan bɔne? Oh. Yɛmfa ne sɛ wosi wo fie abɛbɛɛ yi ɛna de sika ɛboa wo sɛ bɛyɛ wɔ no wɔbɛnya baabi atena because wo fie hɔnom no ɛ ɛ ne kɔn dɔ hɔ ne nka yɛ dɛn ne nkɔ akɔdi biribi sɛ yi? Mame. Sɛsi a yɛyɛ ne dɛn sɛ efie no wawie wɔmɛtena mu anaa nso sɛ ne sika no yɛnkyɛke? Ɛno nti na ɔno ka wei kora ka ɛnyɛ ka wei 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 kɔ hwehwɛ hwɛ kora ka ɛnyɛ hɛ na ɔsɛ ka ɛba. Kɛnkɔe. Ka ɔsɛ ka papa kora ka du baabi a na ɛfɛ ɔn nso na ɔna mehu n'adwene a ɔde ba. Sɛsi a efie no wawie sɛ wɔmɛtena mu. Ɛsɛ sɛ fie no sɛ baabi a ma yɛ akɔ aka bɛyɛ 20% sɛ ma yɛ deɛ aka no. Daddy, Kumase hanom a yɛteɛ no ɔho Kumase ha yɛte no amanfoɔ pɛ sɛ wɔpɛ baabi de ne tiri ato. Mehunu wɔ bi a wɔyɛ n'adwene sɛ ɔno akukuru sika ɛtaaboa sɛ wɔte ma nsɛm no ase because sɛdeɛ ɛkwan a wɔde abaayewa wɔ yɛ afa soɔ no memenim ade korɔ nti a wɔyɛ no wɔde wɔyɛ ba no wɔde wɔyɛ ba wɔamfa w'ani anto sɛ abɛbɛɛ yi pɛ so wɔboa wo na wɔpagya wo fie no kɔ asase no yɛ wo dea, efie no yɛ wo dea. Date a wode bɛma no no, term no so a obɛgya hɔ ama wo na wakɔ. Sɛ wode ma no mfeɛ 10, obɛgya hɔ akɔ de ama wo. Sɛsi 20% na aka deɛ de deɛ yi. Sɛsi aka tiles a yɛbɛto. Na aka rivers no a yɛde grass bɛhyehyɛ mu. Eti wonya nhyehyɛ rivers no? Films films nhyɛ mu aka mako mako mako. Eti ka kyerɛ abaayewa no sɛ saa plot hɔ kakra no wode akyɛ no ɔmfa. na wɔnyɛ hɔ adwuma na wɔntra mu kɔpem sɛ ɔbɛwuo because ɔkwan a wɔde akwadaa yi fa so yi deɛ ɛhe ne fa na saa asɛm wɔ ebi sie papa papa papa. Me menyɛ sisifoɔ. Ana papa na deɛ akɔ akɔduro yi. Ɔno akasa hwɛ ti maame. Papa. Hwɛ ti o maame mímu kasa bebree nfa nkosi beebi. Ɛno ne yɛ bisa wo sɛ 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 wɔmmerɛ fie hɔ anaa wɔnyɛ dɛn. Sɛdeɛ ɛwɔ mu sɛ, me ara mprempren, Nyame so nokorɛ nie, baabi a mɛyɛ akɔdu ma ba fam kakra, na mekyɛn sɛ ka onya abotrɛ. Enti ɛnu mu ara na ɔma papa yi ne ne. Papa, papa yi aka ankosi wɔde aba ha, wiase nyinaa tie wo. Ababaa no mmra fie hɔ kyena. Na wɔn ara no nsa na wɔn kyɛke ɛka a wɔbɔ na sɛ ɔtena fie hɔ mfie du a ɔntena because deɛ wo keka keka no ɛmmoa. Ansɛ maame me no sɛ ɔpɛ obetumi abɛ tena hɔ. Maame efie hɔ ɔbɛkɔ akɔtena hɔ. Mepa kyɛ dɛ agye sɛ wɔawie because si a na yɛbaa yɛ bɛka asɛm no sɛ nka mɛsan akɔ back na ɔse. Maame hwɛ hwɛ maame ka asɛm bi nkyerɛ wo. Efie no sɛ ɔka sɛ gye sɛ papa wei awie ɔbɛwie 3 years. Sɛ fie no ɔka sɛ papa wei awie ɔbɛwie 4 years. Sɛ sɛ wofɛ sika no so ma me sɛ ɔsɛ ɔne sika. Sɛ si a ɔse sɛ me me fii sɛ menya sika toa so deɛ a yɛbaa ha sisi asɛm ɔka yɛ. Maame wonim biribi wonim biribi. Nso menya saa sika no. Wonim biribi ɔse aka 20 percent aka deɛ 120 million. 120 million. Dabi o mita light ni hɔ o. Daddy, adɛn na woyɛ saa? Adɛn na wohyɛ gɛɛ no? Bàtà ɔsɔfo pa ɔyɛ Adɛn na wohyɛ gɛɛ no? Akɔmfo saa no. Ɛgya, ɛgya, wei. Kitchen hɔ ɔnyɛ hwee wɔ hɔ. Maame, maame, abotire. Adeɛ papa yi ye. Abere ɔwo hɛ ha okura papa ne nkasa a wɔnyɛ serious. Papa ne tiri mu osum. Adɛn nti na wo woyɛ ready sɛ wobɛsi dan a wode dan ma obi rente na wogye ne sei na wogye ne sei na wogye ne sei. Wo se wo nyɛ ready aka 20% kɔ na kɔ bɔ bisia na siesie dan no ma ne ntena mu wo kaa se yɛbɛdi agorɔ wɔ ha sei wahu adeɛ bi wɔ nom na mo te Ghana ha efie no afɔ mo yɛ ya na ɛna ɛwɔ hɔ no efie no ayɛ na hwan na ne nneɛma gu mu no ɔno ne ne ba bi nneɛma na ɔde ee agya adɛn Ɔso eh. Wei mu nyinaa nyɛ me dea. Me me nneɛma na aboa ano kakra gu hɔ. Momo, wo deɛ wode w'ani kɔhwɛ, wei deɛ wonhu no yie. Kɔhwɛ deɛ me nneɛma ayɛ, me nneɛma nyinaa asɛe. Ɛdi abɛ nyinaa so ayera. Me ma matwe me nkonya ne me nneɛma nyinaa atɔn o. Ɛde sika no abrɛ wo. Woyɛ aware? Woyɛ aware? Adɛn nti na wɔyɛ me saa? Wɔbɛyɛ, wɔbɛyɛ because yɛ deɛ maame na wo pɛ sɛ wobɛkɔ akɔtena fie hɔ. Maame. Wobɛkɔ akɔtena fie hɔ. Mama sisi yɛ deɛ ɔsi sɛ mi menya sika yɛ sisi yɛ mi nya. Asɛm a yɛ egu. Esi a wobɛkɔ akɔtena fie. Ɛwɔ bi wode ɔfɛ sika ma. Tie me, tie me. Saa na wɔn mu yɛ ɛsi yɛ ne wɔn kasa afɛ so so wɔn mpɛ. Akyire yi yɛte se yɛse wo san pɛ Mami nyɛ ne sɛ ɔno ne yere mamu yere tie. Ɛyɛ ne yere. Akɔsɔ ntie o. Ɛdan wei no. Wosoma akɔ bi si wɔn kɔ sista yi hɔ sista yi kan deɛ ba asɛm. Aberewa wɔyɛ sɛ dan no wɔmpɛ bi ohia ne sika. Eti na case no mo afa ama no. Ɛna ma papa yi yɛ sɛ ɛna wɔsrɛ yɛn ɔma wɔma agentfoɔ no bi aba apɛ obi ama no na wagye sika no na ɔde ayɛ dɛn ama ɛkɔpem sɛ duru baabi a mebɛyi saa baayɛ sɛ frɛɛ me sɛ afei no n'ani gye ho na me ne owura yi ɛkasae. Ɛno koraa nti na ma a mafrɛ wɔn mu nnɛ sɛ wɔn mu nyɛ dɛn ɛmmra. Ɛnti ɛɛ ɔbaa mepatwo tie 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 ah tie tie seesei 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 ɛdan no wopɛ anaa wompɛ. Ɔyɛ ma me a mɛte bɛte. Ɛnyɛ hɔ ɛnyɛ hɔ wopɛ anaasɛ wompɛ. Awura asɛm wei yɛ nka nka bie wo. Daddy, ɔn sɛ meka sɛ no nti na yɛn nyinaa baeɛ. Ɛnyɛ mo mu nti nko ara na yɛbɛka mo asɛm yi. Time no bɛtwa so, bɛtwa so. Papa ne nya sika no ma wo. Wobrɛ ho. Ɛwɔ sɛ woka sɛ wopɛ. Aberewa no koraa meka kyerɛ ne sɛ. Ɔnyɛ o, saa ɔyɛ. Woyɛ ade bem di abɛdi fɔ. Woanya sɛ wogye adi nti na wobaeɛ. Woyɛ de bem abɛdi fɔ. Enti wopɛ a, woabɔ ho ka. Wo se mepɛ aberewa abusa wo. Ne tiatia ne sɛ mepɛ. Afei ne yɛ wowɔ yɛwɔ deɛ yɛne no bɛka. Yɛasoma producer ama no aba hɔ. Ɔba bɛhunu yɛ no wabɛka, watwa photo. Ɔbɛka yɛ a wo so wompɛ de no. Wompɛ, eti papa yi a meyɛ amfa case no amma. Nti me koraa no, ɔnsɛ mebusa no sɛ pictures wɔ yi. Because waba hɔ a ɛsɛ nka mehunu sɛ yɛde pictures bi firi baabi aba. But ɛnam sɛ ɔka sɛ wompɛ nti no, waka adeɛ no ahyɛ. Mewɔ hɔ wasan bɛka akyerɛ me sɛ wo so wopɛ. Eti papa no wama n'aba. Woasan abɛtena ha de abisa sɛ dan no wopɛ a nso me nsa mpɛ. What is going on? Dabi mummy deɛ nti a ma meka nsɛ nsi a. Maame ɛnyɛ deɛ ntira asɛm ne ɛwɔ ha. Yɛpɛ sɛ wo Wopɛ dan no anaa wompɛ ne yɛmma papa no ɛnyɛ dan no ma wo. Yɛbrɛ no saa berɛ yi yɛkɔ ABA foɔ. ABA baabi a ABA foɔ mo wɔ no mommra mɛtena ase na yɛnkɔ so because ɛberɛ ɛne yɛde yɛ adwuma. Aha nana kasa na ABA baabi a wowɔ biara ɛyi dabi. Maame Adu Ayaa, baabi a ɔwɔ biara no, ɔmmra na ɔmmɛtena ase. Eh, mama deɛ mehu ne sɛ me nua baa kosua mm. ayɛ confused kakra ne sɛ ɔno no hu ne sɛ sisi a deɛ ɔntumi nfa sika biara nkɔhyɛ dan no mu bio mm-hmm. nti sɛ papa no ɔbɛyɛ dan no ama no deɛ a ɛneɛ nka ɔpɛ na mmom ɛkɔba sɛ ɔde sika bɛhyɛ mu deɛ a ɛneɛ ne sika ɔde ahyɛ mu dada no papa ne nsa mfa ne sika ma no aha saa na ɔpɛ akyerɛ na ayɛ pressure nti yɛnya abotire kakra ma no. Yeah. Papa, ɛdan bakyɛ wɔn ma no mic no ma edu no ɛdan no ababaa no mma mɛtena mu dabɛn. Madam, sese deɛ ayɛ no, meka mewie dan koraa ma ne tumi koraa ka mepɛ. Sese yɛnyɛ dɛn yɛnyɛ dɛn. Sese mmea no, nneɛma kɔ fam kakra ma me nti na biribi se aba ba saa no nti ka ɛka me nko ara na ka. Kɔma me mmerɛ kakra. Papa yɛ maa bosome mienu, 2 months, kɔyɛ abɛbaa no dan, nyɛ saa fa abɛbaa no 300 million ma no na ɔnkɔ. Simple nti. Fa 300 million ma abɛbaa no because wontumi nyini sika mfie mienu na womfa sika no nyɛ adwuma wɔ fie. Property no ɛyɛ wo dea, ɛnyɛ abɛbaa no dea. Woama obi baabaa te sei ɛda fam tim. Seesei dan no wo ma na da mu. Eti woayɛ w'adwene sɛ wonyɛɛ koraa sɛ ɔbɛyɛ ama abɛbaa no. Yɛma wo bosome mienu ma abɛbaa no hunu sɛ light no ɛwɔ ne dan mu hɔ. Deɛ wonyɛɛ daabi daabi deɛ wonyɛɛ yɛ. Anyɛ saa a fa 300 million ma no. na ɔnkɔpɛ ne dan hae ne ɛsɛ sɛ wopɛ dan for 2 years 3 years chamber hall self contained ne ayi a ɛnam 250 million nti mepa kyɛw time a wɔtua sika no ma wo no kyɛ. Ebi fam ma o. Papa yi sɛ ɔyɛ n'adwene koraa sɛ nka abaayewa no nko ara sika no wɔde yɛ ɔno nko adan no a anka wayɛ ama no awie. Papa no yɛɛ n'adwene sɛ wɔde abaayewa no ho bɛdidi ayɛ ne dan no. Saa na ɔyɛɛ no, ɛnɛ ɛnyɛ madam wɔ hɔ, adeɛ a moyɛ no ɛnyɛ, ɛntwa yie. Aberewa koraa deɛ wama wo bi, na menka yɛ bi a 2 months wei, ah, 2 months no koraa deɛ wa, ɛgya bɔ 2 months na ɔfa ntena he, ɛgya mentie wo, adeɛ a woyɛɛ ɛntwa yie. Menyɛ fɛ mma wo. Sɛdeɛ wo wo yere te hɔ, adɛn na woma yere nkɔyɛ adwuma mfa nyɛ wo dan? Menyɛ fɛ mma wo, Daddy. Mede me nan hyɛ abaayewa no mpaboa mu. Abaayewa no, mede me nan hyɛ ne mpaboa mu. Wɔde sika no a, te sɛ deɛ ɛyɛ nhyira ba ɛka yi a, ɔgye a, ɔde kɔ dan no nyinaa. Nsɛ sɛ Deɛ baabi a chamber hɔ no ɔde bɛ kɔmprete no ɛno na ama akɔ ka mu yɛ Ababa te sɛ abu akɔ. Seesei a no yɛama no bosome mienu ɔmfa nkɔmprete ma wo wanyɛ a 300 million ɔntua wo sika no nyinaa ma wo cause wobɔɔ ka almost 150 80 million 70 million 2 years nie Ebi koraa ka ho. Sika no yɛnim ade korɔ a wode yɛɛyɛ a akwadaa yi wama ne ho kyerɛ no saa berɛ no ɔde kɔ hae dan a ka ɔbɛnya bi sɛ wate aseɛ enti mesrɛ wo ada yɛne wo nka nka sɛ yɛtaa wo daabi menim wo menim wo paa sɛ ɔso ni me ɛnora sɛ me nua me maame nua ba ɛbaa ma me me menim wo ɔnsa afei de wahu me me kasa nso wahu me God me I know you very well but me no sɛ woyɛ me maame Me papa Kofi Asare a ɔda hɔ saa berɛ yi, ɔbɛtena ase a mɛka nokorɛ no akyerɛ no. Me memfa nokorɛ nhinta. God, saa berɛ yi yɛtwa yɛn ho na yɛakɔfa yɛn aboafo. Good. Pakyɛ wo din no? Pakyɛ me din de Faustina. Ah, Faustina mpakyɛ wofiri he na bae? Pakyɛ me firi Dunkwa. Kasa no mente. Dunkwa Ɔfen. Dunkwa Ɔfen. Pakyɛ. Okay. Faustina firi Dunkwa Ɔfen ɛna aba abɛduru. Faustina, Wei deɛ w'ani deɛ mu o, hwan na ɛha wo anɔpa yi w'aba yi? Ma mpakyɛ o, last year me ne abranteɛ bi twee mpena, na asetena no mu no, na me gye loan a mede yɛ adwuma, ɛna pressure no a na ɛba no na ɛdɔɔso na meyɛ sɛ no menyɛ biom, nti mekɔyɛɛ galamsey foɔ. Kasa den mam. Mekɔyɛɛ galamsey foɔ aduane. Nti ɛhɔ na wo bɛrima no yɛɛ sɛ eh, woyɛ container. Bɛrima no yɛfrɛ no sɛn? Pakyɛ ɔde Ernest Kwakye. Good, Ernest, good, yɛnkɔ. Wo so woyɛ container na container no woyɛ wieɛ no wonni sika a wɔde fa nneɛma agu. Mhm. Na wosrɛ mengye loan no bi ma wo. Na nso loan no ɛyɛ week biara na yɛtua no. Mhm. Nti mesrɛ wo sɛ mengye ma wo a hwɛ na woamma m'anim angu mhm. ase. Mekɔgyee 4000 maa no ne ne interest de maa no. Nti bɛyɛ one month time ne maame nua wui wɔ Sahwi. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ ne maame wɔ asase bi da hɔ ma Galamseyfoɔ afrɛ no sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn tɔ. Na sisi kwan no a ɔkɔ no, na ne ne wɔfa ba deɛ baako ama ne sika sɛ ɔba a ɔntɔ fridge mbrɛ no. Sika no nso afa ne nsa ase. Nti ɔsrɛ me mensan nkɔgye another loan ma no na ɔkɔ kɔtɔn asase no a ɔde sika no nyinaa bɛma makɔtua. Saa bere no na agye 4000 na ɔtua. Mepakyɛw na week bia na ogu so a na otua. Na otua. Mepakyɛw. Nti in fact asɛm no ɛyɛ den maa me. Na mese daabi mentumi nsan nkɔgye loan ɛtɔ so mmienu bio. Ɔmaa me pressure saa ne anɔpa awia anwummere for si mepo akyɛw. Mehwɛ deɛ ɛkɔ no a na ano ɔden. Sisi ayie time no aso ne ne sister fridge ne sika nso a watia mu na ɛwɔ sɛ mesan kɔgye loan no de ma no. Mekɔgyee 5000 ɛsan de kaa no nso ne ne interest. Nti ɛma sika no nyinaa kɔyɛɛ 11000 ɛne ne interest. 11568. Eh, eh, first one adeɛ no a mekɔgyeeɛ no ɛno no eh, 4000 ɛbɛsi 5280 cedis. Ana second one no 5000 deɛ nso a mekɔgyeeɛ no ɛbɛsi 6288. Nti ne nyinaa ka bom na yɛ sɛn? 11568. Na otua mu 5176. Sɛ sika no aka 6392. Aka sɛ 6000. 392. 92. Pakyɛ yi a mo ani. Matwe no atwe no atwe no a sika no nso yɛ loan. Kwekfoɔ bɛbɔ me pono mu. In fact, emu besi a mabɔ a mede atua no ma me ho kyere me. Ɛna ano mewɔ hɔ last month, mewɔ hɔ na madamfo baako ɛbɛyi wɔ hɔ. Nɔmba a na mede frɛ no no, mefrɛ no a Afei wagyae nɔma no yi so menya no nti mefrɛɛ madamfo no baa hɔ na meyɛ so ɔyɛ madamfo no so ɔne ne hyɛ ase wɔ Facebook ayɛ obisa no ɛte sɛn ne ade ɛna me so ɔma ne message na ɔnka nkyerɛ no sɛ ɔmfrɛ no nti kwansi ɛna ɔfrɛ no ɛna ɔse a na ɛnɛ saa dɛn na Ɔmo madamfo yi ayɛ ɔpapa se na ɔde bɔne tua ne ka. Sisei koro ntumi ntena fie ma watu akɔtena Kumasi. Apolisifoɔ retaataa no nti bɔ mmɔden na tua sika no ma no. Ɛna ɔse yoo bɛfrɛ no. Nti bɛyɛ one hour time na mehuu sɛ ɔfrɛɛ me. Ɛna ɔse Ernest ni o. Ɛna mese Ernest? Ɛna ɔse ae. Ɛna ɔse sika no wobɛtua na aka sɛn? Ɛna meka amount no kyerɛɛ o. 3 days time ana me frɛ no na me sɛ mpakyɛw yi sɛ sika nda bɛn na wotua sika no nti ama me ntumi ntena fie yi sɛ madwane koraa bɛhyɛ Kumase ana sɛ na meyɛ dɛn wɔ Kumase na so sika no nti ama me ntumi ntena hɔ yi sɛ mpo meyi nsuo ne drink na ɛtɔn na sɛ oh for na ana me se an waa na wama wei nyinaa aba mekaa ne saa kyerɛ no afei ɔka kyerɛ me sɛ Friday ɔmo tu susu bɛyɛ group susu na ɔmo to na ɔmo sama na ɔbɛma me 2000 na me de akɔtua ma ɔmo na deɛ aka no. Ɛsɛ bankifoɔ no nti na asura hɔ akata w'anim no sɛ yɛhu a yɛbɛkyɛ wo. Kɔe. Ɔbɛma me 2000 na me de akɔ akɔtua na ne following week na ɔde deɛ aka no ama me na me de akɔma wɔ mu. Ana m so yɛ mate ma Friday ne so afei mefrɛ no a ɔse ma ne nyɛ Monday na m so Ernest adɛn na woyɛ me saa? Ɛna ɔse wode waka Monday a mengye so yoo na mso yoo wode waka amate. Nti Monday na mesan frɛ no ɔsɛ wode menya abɔte ɔbɛsɛn nea ma mse daabi Ernest. Mehu sɛ adaadaa na ɔdaadaa. Mebakyɛ ɔwɔ hene fa hene fa no sesei. Mebakyɛ ɔwɔ Kasoa. Wonim baabi a ɔwɔ Kasoa? Bakyɛ baabi a ɔte ne si baabi a ɔte me ne no di nkɔmmɔ no ɔse watu hɔ ba baabi a ne container no wɔ yɛ adwuma no deɛ menim hɔ. Baabi a ne container te a ɔyɛ adwuma. Ɛno deɛ wonim hɔ. Ɛwɔ Kasoa. Wɔyɛ wo ho adeɛ. Bakyɛ daabi. Yɛ mo ho asɛm paa deɛ ɔho. Asɛ hello. Hello. Yeah, Ernest, ɛte sɛn? Nyame adom o. Ernest yɛ mepa akyɛw. Aberewa guy na ne wo kasa wɔ Agyapɛ TV. Mepakyɛ wonim Faustina? Adɛn na wama abɛbaa no ayɛ hahaha saa? Wo nua baa no no na asɛm wɔ yi paa bayɛ pɛ so ɔku no ho. Adɛn na woyɛ saa? Ah, Ernest. Mepakyɛw, mepakyɛw, wafrɛ me. Ɛnyɛ mafrɛ wo, mesi abɛbaa no wonni no, ɛna wonim sɛ wode ne ka. Wonim sɛ wode ne ka, ɛmɛyɛ sɛ wafrɛ me na sei. Ɔte ha nom nsu, wɔpɛ sɛ ɔnom aduru awuo, ɛnam bosea a wagye ama wo nti. Woba abɛyɛ mafrɛ wo na apɛ sɛ meka am deɛ. Sika no wode brɛ abɛbaa yi dabaa yi ɛna de kɔtua ne ka. Meba wo kyɛw o, woafrɛ me wahu, ɛna wo nso menim no na mesɛ aane menim no. Enti ɛwɔ sɛ wobisa me sɛ o, ebia wonim no kwan bɛn so anaa? Ɛnyɛ memusa wo kwan bɛn so, memusa wo kwan bɛn so, mebisa wo sɛ, mebisa wo sɛ, wonim ababaa a yɛfrɛ no Faustina? Ansa na yɛbɛka Faustina no, wonim ade koro atua wo to. Wote aseɛ? Nnipa ne haahae. Baabi a wɔteɛ, polisifoɔ pɛ no akye no. Ah, bankifoɔ pɛ no. Ɛnso sika no wɔgye maa wo. Afei na mebɛbu saa sɛ ɛna hene fa. Wɔn mu a mebusa wɔn no wonka ho. Ababaa ne sika no fa brɛ no. Deɛ meka akyerɛ wo ano no. Fa ababaa ne sika no kɔma brɛ no na wɔnkɔfa nkɔma bankifoɔ. Adɛn, ababaa bi sɛ yɛ hu mmɔbɔ sɛ ɛbɛyɛ a wonkɔ ahohiahia mu a, hwɛ bɔne a wode retua ne ka. Ah. Wɔso wɔhunu bɔne a ɔde atia wɔ ɛ ɛ moba ha adeɛ moyɛ no mempɛ wɔgyina so kasa kasa no wɔso wɔnyɛ wo bɔne biara mesaa no ɔma no mempɛ sɛ mɛti koraa. Sɛ sika na sika na megye maa wo no, ɛdeɛ nhyehyɛeɛ na me ne wo yɛ wɔ ho. Ernest. Kwame Ernest. Dabi sɛ deɛ ne yɛmmisa wo sika na megye maa wo no, nhyehyɛeɛ bɛn na me ne wo yɛ wo. Every week biara yɛtua sika no, week biara yɛtua sika no. Wa woyɛ aware. Ama wo saa ɛmaa me pressure ama me kɔgyee quick loan. Ɛduru anadwo a menna. Yɛbɛgyina me kɔn so saa. Wofrɛɛ me maka kyerɛ wo sɛ madwane abɛhyɛ Kumasi ne nyinaa nyɛ wo mmɔbɔ. Me medi w'atam. Me medi wo ɛ me wofrɛ me a me memfa. Wo number last number 21 a mefrɛ wo a wadum wo phone no ɛna no wofrɛ me woka kyerɛ me sɛ woasesa number no na wo sɛ woyɛ mobile money wode kɔtwaa mobile money nti woasesa saa number no. Fɛ ne mu. Dabi dabi yɛsi o tie tie sisi ano wo na wafrɛ me anaasɛ ɔmo na afrɛ me. Ɛ krakye wo ba abɛtua sika no anaa wo bɛtua gyae deɛ wo kyerɛ no gyae deɛ wo kyerɛ no sɛ girl no na afrɛ wo anaasɛ me na mafrɛ wɔ gyae deɛ wo se ne wo maame ɛkasa no wagye obi ba sika abaayaa ne wo te twe mpra oh wagye ne sika oh bank bank foɔ sika Ɛho nnwo, wonsɔne akɔtena Nkran. Yɛreka a wose deɛn? Wo maame menyɛ dɛn? Ka yɛmpa wo akyɛ wo. Yɛmpa wo akyɛ wo. Sɛ bɛrima, ɔbaa na awo wɔ, ɔbaa bɛsia na awo wɔ bɛ wiase a, wobɛtumi adi saa nneɛma no? Yɛ mɛka akyerɛ wo, tie me, tie me. Yɛama wo, yɛama wo naawɔtwe mmienu, naawɔtwe mmienu, gyae gyae. Yɛama wo naawɔtwe mmienu, fa sika no ɛberɛ a bɛbaa no. Anyɛ saa a, yɛbɛhunu kwan a yɛn nso no sɛ apolisifoɔ sɛ wɔn ayɛ o, yɛbɛba abɛgye sika no firi wo hɔ. Eti no, deɛ meka akyerɛ wo ano no, because wo ankasa no, nyɛ adeɛ a yɛka a wobɛnya asɛm papa bi akyerɛ nipa. Wonyɛ wɔ bi a yɛtu no fo a ɔtie. Eti no akwaraa no fa sika no brɛ no. Saa na maka akyerɛ wo. Bye bye. Maame, sɔre tena ha kakra na me ne maame ɛni nkɔmmɔ. At times no, yɛ ana nnipa bi wɔ hɔ a yɛne ne kɔ ne gya so gya so. Ɛna obi wɔ hɔ nso a me me bo ntaa mfu wɔ fie ha. Ne bo ntaa mfu. But yɛ ana moa nso mo pere. Yɛ awurade. Ntiri ntiri kakra a ɛbɛtɔ soɔ na hwɛ deɛ ɛsɛ bɛrima wonim bɛrima wonim ne fie kura wonim ne kurom na ara na nkɔbɔ ne maame ne papa amaneɛ. Hɛ Ɛyɛ waa wo wanya ho sɛ sɛ ya wokɔ guarantee biribi ama obi. Afia. Ɔdɔ. Aberewa. Kyerɛ me no. Ɛno na no ɔka kyerɛ me. Ɛno na no ɔka kyerɛ. Ɛna ɛna no ɔka kyerɛ ɔka ɔka kyerɛ me. Aberewa. Ɛɛ yɛn kɔ na ɛɛ maame kee. Asɛm deɛ yɛde kan aka kakra. Hwɛ time no nyɛ sɛ wokɔ obura obi deɛ mu a mempene. Mate. Yɛde kan aka kakra na deɛ na ɛyɛ bu saa ɛm sɛ yɛkɔɔ commercial break deɛ ne bu saa saa dɛn nti papa yi owura eh, Kennedy ɔno nko ara na ɛwɔ fie ɛwɔ Kumase ha anaa ɛna maame kee 1 2 na ɔde sei kɔ na ɔde sei kɔ na ɔde sei kɔ nti wanhwɛ nneɛma bi yie ɛna ɛɛtɔ soɔ nso so no ɛdeɛ measures nneɛma bɛn na wɔde gu akwan mu sɛ ɛɛ mebɛhae dan no ɛdan na mebɛhae no ebi a wosi sika sei na wobɛgye me yɛyɛ verbal agreement anaasɛ ɛɛ saa ɛ saa nneɛma no yɛ na ɛsɛ yɛn nhyɛ da nfa nyɛ hwee ɔso ɔyɛ a mi na mi na mi gye ne di mi gye ne di mi gye ne di ɛnɛ nɛ hwɛ mfie mmienu ne akyire yɛ a. Takoradi anagye. Okay, yɛnkɔ. Bɛyi sista no maa mo ɔnkɛtena dan no mu. Ɔkɛtena dan no mu ɔmo hu adeɛ papa na ɔde bae no papa ne tirim yɛ sum paa. Okay. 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 Yɛda ase paa. Hello. Yeah, wobɛtumi aba so. Hello. Hello, mpana yɛ mapa. Dabi, wo line no nyɛ. Hello. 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 Yeah, me bɛkyɛ wo din ne baabi a akasa firi. Mepakyɛ ɔyɛ ama mo ntie mu ho wɔ radio. Hello. Mpakyɛ good afternoon. Afternoon, wo din ne baabi a ɔkasa firi. Mpakyɛ yɛfrɛ me Akosua, mefrɛ firi Koforidua. Mepakyɛ yɛnkɔ Akosua. Hello. Yɛsrɛ mo. Hello. Hello. Yeah, mepakyɛ wo din ne baabi a akasa firi. Kasa firi Abuakɔ firi Nana Kwame. Nana Kwame yɛnkɔ. Ɔkasa kɛmɛ. Onua, ɛyɛ a na saa nsɛm sei no, ɛha adwene yie paa, ɛha adwene yie. Papa yi wagye abayewa sika yi nti sɛ, na afei deɛ wo keka deɛ ɛyɛ wo dɛ, na even sɛ yɛ wo na nipa no didi wo anka bɛyɛ wo dɛ anaa? Anka ɛnyɛ wo dɛ, nti bɔ wo ho mmɔden sɛ wode abayewa no sika de bɛma no. Na ɔno nso sɛ ɔbɛkɔ akɔpɛ dan bio sɛ nso ɛdan no ara nso na ɔpɛ, ɔka wɔ se na ɔyɛ nipa papa nti ofi wo dan mu koraa mpo no, na ɔmpɛ sɛ ɔbɛfiri mu nti dɛn nti na akɔ akɔwie sei? Dɛn nti na akɔ akɔwie sei? Bɔ wo ho mmɔden na fa ababaawa no sika fa ma no. Wiase yi mu ha deɛ, wobu obi kwasea a, Nyankopɔn ɔbɛhwɛ wo to. Nti bɔ wo ho mmɔden na fa abaayewa no sika fa ma no. Ɔdɔfoɔ, meka sɛ meka a, yɛn nnɛ na yɛbɛsɔre so nti mede mo bɛsia. Update biara no mɛsan de aba abɛsom mo. Nti mesrɛ wo sɛ wobɛ like, share, subscribe na comment nso fa ma me. Ɛkyena sɛ nea yɛbɛhyia. Maka wo.